Nemom ni obeti bie ene se Empenifo boamanie se eja ato warehouse bi e wotama ene ne mfafrem musem ena mawie. Eja no nyatama nko a Adontin Senior High School house master ne office ankasa eja to ha ma store room nyina e ho ahye. Managing director ya wada Ahafano Premier Community Bank no was fiti bra wo kopie mu e wonpotam de wo makwan nye enti no mo tutu sere penifo meyema wo mu. Eno na kontase abaya asabia ye ho no wo mo se wom de nkwada ene ma nyina na egu dan ba akum ehwe wo mo enye ekwan ne nso wom de kwa hospital wono kra nso nye aban mra empenifo se said ye be ya honidie mapa betimi afa o manyi obia fiefie ene mpotamu nti enka clean up exercise ya aban no aye no compulsory busumi bia memende di kan no enka penifo nhwe na suku mu nyina nso wono munye bi eno de ho hia se na no blaster afo ko botro kan na nke de ma be gu kolenum anasa yi odo nanum na wo mo atemu kama esan se Neil Vanderpool Canadian sports minister wo kire se eya wo ma coach na am friend no Carlos Chaos no wo ma ni kan na wa bon ko am ko yem ko di ntwa nyina yamfa mo coach no Nyankopon ayadom Ghana yenya breye ana sempanimfo ekeka wo ani no yansu ne besi yese wonom ebeboa na ya host 70th UN Tourism Commission nyina no aya bibre mu ama na mom Ghana ha sei ena ye be hosti emunsam ye de beto anim na Iran wo mo supreme leader no a me ofa kokun no se wo mo guso ye na aye no na nipa agbape Iran ekwa akwahwe bie ne ba no a wo ye se wo ko no one say for security reasons one hwa no ankonya sa one beto ne true and some be kan we no ho ena nuan mo ba no ya jebre na sa for kan tan kan da roma de na Facebook ni YouTube ni TikTok ni nyina so e ma ye som wo kama enuanom ne ye me odoma nkoma chia me obrempon na kwaku ampoma me ne mabna abena bedu adepa kofi afei abusia ensamno enchemu enim odum jajumekuo no wanu wo enkran pumpuni emantamu wamo de krata ba ensamimu enesare hosem biasi ewotema wanu wo ho ana wamo enya distress call na chese call na tete wonum ya wamo kiremu se eja ato warehouse bi ewotema ene ne mpatamu nti na wose wonum esesa wonkuku ni wonkaka ekopiemu ewobiaye ho na empanifo di kan ebamane kiremu se Ebransam trafo ekoye no no se fire tenders mako nson na wanu de akwabia ye na chise jano anu adene pa ehye brubru ya anya asam kotoa na ebra wo mo ekopie mu wo mo hwehwe mu ahu se da bi sa fire tenders mako nson de entimi kwanche sa fire we echise entimi num no enti ya wose wanu kofrefre bi eka ho enti no hwe mu a fire stations ya eno no ewotema ene ne mpotamo de wanu kiremu se wamo frɛ obia e mo do mo fire tenders ba nti fire tenders no mako du ana wan ni kopie mu e osa we high so a eja atomu a ehye brubru yi na empanimfo se wabra odum jadwumako no ekopie mu ho no na anu adene na nya asem kuma akora wan mutu ade hyefo se ha sade eja no e da brubru ne de e woso obia ko na chi kakra no mo kwan na odum jadwumako na wo wonim de e wo eja duom ho no na eja se yendum no wanom enye wo adwuma wo se wo tumi eye adwuma no eyia ekosi se wo mu sa afei na eja no ano eba fom empanimfo se adekodie potie nam so ema eja no eba ye de dabi wo nya hunu isan se efiti bra ye firi ni suru ho abewura studio ha se no mu guso wo mu dum no kura no a eja no nya na adwen se opene am wo atumi adum na wie na won mu ka cha de hia won wo area ho se de ade no aye ne de emu obia emmen ho sesei wo mu modum jadwumako no kwan na wo mu num no kura ma wutia mu kura de obefu tutiam a wo hu se yeja
ansa na ebia wɔn atumi apinkyɛn hɔ na ɛkɔpem bere wɔn betumi adum ne koraa no ansa na odum gya kuo no wɔn nso ahyɛseɛ ayɛ nhwehwɛmu ɛmapa afa deɛ ɛkɔfa saa egya hyehyɛ yi ɛbaayɛ na mmom wɔn adehyɛ wɔn do wɔn kɔ yɛ nyinaa mɛkyerɛ odum gya adwumakuo no fire personnels no wɔn egusu wɔ hɔ no mu a wɔn ɛbɔ mmɔden sɛ wɔn betumi adum gya no ɛkoraa enti ne saa bere yɛ ameno kasa yi egya ne deɛ wɔn nim sɛ wɔn gusu a wɔn dum no a ɛnkyɛ bibia ɛbɛba fam. we nyinaa yɛ awerɛhosɛm ɛka kɛseɛ paa sɛ wowɔ Facebook no so na wɔhwɛ a sɛ abanteɛ no bɔɔ nnwom no wobɛte kumo egya no so enti wɔ house wɔ na egya dam no na egya koro yɛ yi ɛna bi akɔtɔ ɛwɔ Adanten Senior High School ɛno wɔ Apuei Mantam mu na we house master ne office ahye sɛ adwura bi storeroom nso agya wɔn paake wɔn nneɛma kakra de kogu hɔ no a ɛhɔ nso so afɛre egya atɔ hɔ afei sukuu no nneɛma no wɔn adwapadeɛ bebree egya atɔ ne nyinaa ma no ahye na de kodi pɔten a ɛdi gya no ba ayɛ deɛ mpanyinfoɔ ɛntumi ankyerɛ mabusua adwa ne yɛ Facebook ne so ɛ SOMPA 106.5 Accra anaasɛ SOMPA Accra 106.5 live waa show kyerɛ sɛ na dumgya adwumakuo wɔn mo a ɛwɔ Apuei Mantam titiri pa ne aburi ne akuropɔn wɔn mo na kɔɔyɛ ɛkɔyɛ adwuma no kɛseɛ paa sanse ɛbaa saa no na wɔn tututu a na wɔn hu baabi wɔn de fa ɛna wɔn to nsa de frɛ wɔn a wɔn di mirika ne hwan pie hɔ wɔn di mirika kɔduru hɔ na wɔn kɔɔyɛ mu sɛ gya no sɛnea asɔ hɔ no na ɛnya asɛm kumaa koraa nanso wɔn yɛ nneɛma betumi bia edum gya no kama nanso wɔn hwɛ nneɛma a ahyeɛ ne nneɛma a asɛe wɔ hɔ no a ano ɔde ne paa nkamfoɔ sɛ wɔn adum gya no koraa wie no nanka sɛ wɔn ankɔ ntɛm ankɔdum gya no a ka nneɛma ɛbɛhye abɛnka bɛhyia akɔdum science block hɔ nyinaa ama ya biology ne round bottom flask ne saa flat bottom flask yɛ gugu hɔ ne n'asefoɔ nyinaa no kɛba akɔhye ne nyinaa ama nkɔda nke nya scientist baako koraa wɔ mu nanso agya firefoɔ duru hɔ no wɔn atumi akɔ ne ntɛntɛm so a ama sese wɔn atumi atu egya no a ɛhye saa no wɔn atumi edum de kura eno na wo mototo edesere se sabre ya ba die eja na wo mu se nsu ototo de nanso eja na nkasa no wan hwe ni ya ede asem kase pa ena ya na eba nti wo mototo de sere titiri pa ne ba bi electronic devices ahodo nyina bie wo no ya titiri pa ba bi light wo ne ade no ya wo no mo hwe yie pa na we say wo mo so mo hwe ne ma asese pa e wo ho no a edoso pa wo mo keka bom a eye ka bebre san se house master in office papers egu nyina ahye no electronics ahodo bi wo electrical devices bebre bi ni nyina ahye ne se adwura bi ya nkoda uniform wo mbe hye de akwatena classroom o china monday yi kura mo free holiday ebe china monday yi wo mo nya uniform ni bi kura mpo nya de a wo ne be hye eno ya wre ho sempa aba eno free Apuei Mantam a Adanten Senior High School eja brehwire ya eto ho enura no eno so yada ne mu akiri ede ama wo empenifo ebo amania wo ahafo no ene ne mpotemo no mo kyerɛ mu sɛ akwan ne de enye kora ensu asifo mu yi wo mo ho ayemmobo enya asem kuma kase no ebi nkɔ emebi ma na ne moto ni kora de agyayi eye ni na edenchi wonom no mo eda fam ne adeade a no pani kwankyerɛfo a woda ahafo no Premier Community Bank ya no ena ɛkasa yi owura yi se ebra okopie mu wonpotam ho na agya wo ɔyɛ ne bank adwuma no se ekuro no se de nkampuntuo betumi aba mu no hwan akwada ne efebuada sanse ekwan ne nyenti no emputudwuma papa bi ama ho enwuma bi ama ho obi nko obi ma afa yeye bibia yeye wonom akwa esanse ekwan no enye wase wohwɛ mu ekwan a eno no edamu a ebuakwa ekopie mankranso afa wi so ekwasi kunsu ene wo a ehyehyehye sampotamo ne de wo mo kwan ne nye entino amasa development pa empuntuo abo wo no sabi teteba na sade okyehye ni semu owura ns dankwa ene yensam twofo atwetwe nkomo no ni nsam ne bi eni taxes are itia se bank itia corporate tax 25% 20 million uchim and 9 na de baako ama aban uwia tax fufuro bi nso ewo ho a efe no sustainability levy eno nso so usan yi samfaso na mu bi na no nso so asan de ama aban eye a ye de bo ama oman no akoso obi se oman no ho bra na ode bo se de be asomdwe be ba me ansu etimi aye adwuma na wo hwe baby a ye wei krokitua ti se kunsu ye oso ha na ya ye bank etimi nya 20
20 million na yɛde emu 6 million akɔma aban na wohwɛ akwan a yɛnam so ɛkɔ adwuma no a ɛyɛ na ɛha ma yɛ customers ntumi ɛmma sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɔmo ba ɛna yɛn nso so yɛ ɛkɔ hɔ a security sɛ ɔde kaa ɛtotɔ atɛkyɛ akwan ɛne akwan a ɛtutu ɛso no yɛ na security no ɛnyɛ ɛno nti na yɛsrɛ sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛpagya yɛn mfasoɔ mu na yɛtumi atua taxes no na yɛsrɛ sɛ ayɛ a wontwe wɔn ani na wɔmɛhwɛ yɛn nso yɛ district yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛso yɛbɛnya ahoɔden ne ahokeka ɛde ayɛ adwuma na de mpuntuo abrɛ yɛn communities no. Openi a wakasa ye peni kwankyerefo a wono watua ahafo no premiers community bank ya no owura Ernest Dankwa na wode ne nsem atudwa wabra na bank ne ehye stakeholders meeting na wode sansem itudwa ne kwakra mu no owura Humphrey ni naku ono so oye Esquire wono oye board chairman wono so den sam kakra eto yensem twofo enim. We are trying to even out those challenges. So it's long over because the word rural no, it has a negative connotation. So some people don't even want to be associated with the rural bank. So the change from rural to community for us is good. But that's not the issue. It's coming with a lot of changes. But when you say our minimum share capital has been increased from 1 million to 5 million, what that means is we have a big share, can do a lot more transactions now because we have a huge capital. And it has challenged us to improve upon our capital mobilization. As we speak, we've met the mark. This year alone, from January to date, we raised about 3.171 million. That's our last year. Now our capital mobilized was 2.56 million. But this year alone, we've raised the money. And so for us, it's good. We welcome the idea. It's making us stand up and work. So it's good. We welcome the challenge. If Bank of Ghana even decides to increase the share capital to 10 million, we believe in the next 1 or 2 years, we'll still meet it. We are ready for the game. We are ready. Yes. Way forward. Yes. Well, more training for our staff and comply with the necessary regulations. Wamo share ni msinko ombetimi atre wonko ba mu akọ afe nkuro na afe nkuro nkuma kese eni adantamu mu na bebia etumi akoye ahafo anu premier community bank mpanifo na wanu de omo ka bi wom Manchester stakeholders no womo meeting hyehyɛ so mpanifo kasa yensem training Ebenezer owusu ansa wono na kuchire nsemi esomye ye kwa santimanta mu ho abio na ye gina mu wa kontanse udru kontanse a efri krona nkasa na ja de kwa kwesi krona no ho ba bi no na odi wuramu a na odi akọ kontanse government hospital na ho no ekwan a ho na ekwan no sebi mpredi asase opemfo anyim na ode ne to V8 mu krasa ode na ekọ ho a anhwe abedu no apon atuka num ekwan ni nyenyenyenyenyenyenyenye enti ba wa bedu ko ho ebra na director ya oda Damac Sanitation Health Watch Ghana no wamwa eprapra wama tu omuhu asi wo so mpeprapra mpotamo na etimi aboa ma ye mpotamo adini no no mo kwa akoya adwuma ho sanso matrase ye hunu se nipa ko hospital ya no okofa mpomden na eba nanso ka me ya se government hospital na okuntanse na de wamo kwa aso wamo kwa wamo san akofa ya de times 2 times 3 na akofa de aba nti so wamo kwa akosiesie ho de ama ho anka babu apan eno mo kwa ya se adwumaden e de ma ho ne enten ba bia wo bia wamo twini nyina afefa hospital ho nyina kama eyi ha obi a wo di free ho afa na what say adwure be wan kama eno na ba wa bedu ebo pini maternity in charge and as a maternity unit on the in charge ho mami gifty aswandek wo bo pini no as mami ahaya e baaye ye hunu say asem wo challenges kakra na ebi ne say no say adoso ebro kati ahonwi ne edi kan ye kwan na mo de baaye mo ba mu ye ekwan ne nye o na obedru hanso a wo de wo to kwan no mu saa ja wo kra osisi yo ya obeba na osisi ya jonkulize kama na odi aba ye hwe wa wie no se bia akoda na ade ne ba ya na wo ankasa maame no so na wo ya de bia e se nke nya children's ward ni enya nkwada ma empanifo no so de no female ward na no so ba bi na so ha de bi de ha o e mienu pe enti ade ba akwa maame ma no ene ade ba akwa achem eno kra na ye nche musa e ma ne nkwada na nyina gu fa akwa entu be hwe maame bowa na akoda e bowa unhu ni ode sa na nyonko enti akame ya se ti a womoti ho no womoti ho sa akwa eno nti womde womto to de sra ban se womunya adwuma bia no womo ye yaban sika no womo ehwe so kaka de ma wana sa ban adwuma womo nye te se private fo ya womo ji sika san de siesie won ho no eno nti aban ba ye kwan no a anka betimi ya ye san se nsuo to a ensuo na pavement so asan betre de hospital ho ya de nko a na afa children's ward no empani mesi bi emfama won eno ma ihe ya kese pa wa ha ya kwan na ye gina so ye nyina ye ni chia ya sha se etuta ye no man so enam se ye ni sika bebre ni nti na ye construction adwuma sika wo mu nti ema ye ntumi enya adwuma no se ne ye pese ekono se nso ta efa ha ni nyina nti nke etumi ye kwan na etutwa gata store ha ena nso ta ya ye pavement a se o yare fo no kwa ye pese ye twini di no ko ba bia ye de no
ebe fa so a nke be ye de pa ade kase so asan hia ye pa yankola no omo ni ward nti ye de omo afra ma no na omo da ho nti nka ye nya children's ward a nti nka mesre papa say de wa be ya wa ma ye huni ko otumi be si children's ward kama kra na ne din da so kra ye ni beje ho pa ende ya no kra enti wo kakra won nsem no ko si children's ward ba ku bi anya ko ke fa ni pa 50 bia na ase 30 kra ka mbe fa na sa ne de udin atoso abake children's ward SARFO kantanka children's ward ni asi ne de udin atoso ne atro de umfoni kra sa bo ho kama ne sampa watimi aje nkwada nkwa watimi amma ba bia nkwada akwaja arehwa wo betimi anya mpomide papa no e de afri we ye maternity unit in charge e wo Kuntas government hospital ori gifty aswandek na wakasa wie yepe ena pani a ono na eda Damak Sanitation Health Ghana ya no wo mo akwa prepare akosiesie ho kama yi ya ma me dia desrede kase ya to nanim yi yewura Daniel mbabugiri wono wode kakra to dwa no chese o ma me no wakasa nanso ni nyina mu no ahonede ho nsam de ya na ye pa o mani so ade hu nti o mkoye sa ade we sei wo kire mu so wo hwe se de enura wo ha ne mfue wo ha yesiesie ha nyina ne monten so ne ina wo ne bebe na ne ya hwe asiesie apapa ho aye ho no kama se be ya akomoden a omo ehwe no ayarefo mo beba ha no betima anya ayare gie pa a ebeboa oman nyina na adesredi a yede emma ye na manfo tichu ene continence fo ne se ahunide ya ade ehuhia nti momma ye ni enko ahunide Robert aye use no ha ye ni pa na enye obi a ayemeno nti yenhwe se Robert aye be use no yenhwe fo ebe fa so ebe kuran na afenso ma ye ntungu basa yen kasa nkyere ye ma yenyerenam tichu ye ma ne na omo kodwa eba no wokọ na se wo de ba bo mo de se wo be sisi man tun kwani abonten basa na se ebasa haye esanse ye pem puntu ti se ye de yen sika ne kwa akoto malaria du ene ntontom dan na ye de brain puntu be na ebitimanya awo ya yare se biem ya kwan mu ene ya fiefie asam kase no abusa ne sa no udi sika akoto malaria du sika yi mu nka de be ya de foforo enso sese esanse fin adokro ye hwe nkran efin adokro ye na sese obepie watermelon street ya wo mo sesa bola akran bo wo so mbefa ema manfo ho ntowo wei bede na akwadwam kra na akonya sika ebetimi asan tena ho zafutuo we nyina no yewura Daniel mbabugiri akugiri wono ene oye director na sepani kwanche for da Damak Sanitation ano wo mo kosiesie Kuntas government hospital wani ententan ne enwura ne ade omko dwasa wo ho ewie etwa agya to mu ehye no ma enso ne kra no wo mo san sesa enso no kra fiwa se de be yensan kwofo ha foforo kra mba na eho nyina ate se enwan no ene woni ama ne boni be wa beidu ebo san komoyi na ahonidie mu nsamwa na yegusu a yegina esanse kyerɛ ne krasa cleanliness is next to godliness nti na opiemu ewo suku eno no ede na nasewa memorial school no asenua ewo kwabere east mensini ni mu ana ntabu asante mantam no empanimfo organize sa clean up exercise ebi na wanum si wo mu si montene so wo mu titi gotem ententan enua akonkon ba kwan mu wo mu twetwaye na akyerɛkyerɛfo a wanum ewo suku ho eka ho afei adesuafo a wo mu wo suku ho wo mu anyi wo mu akwa wo mu involve wo mu nyina no na wo mu kyerɛ enkwada no ekwan ya yebefa so edi yehuni na administrator ya wo no owo suku no mu eye Owura Fred Owusu wani yensem twani ba obedu ekasa no ototo srei adesia wo mu ewo asenua sem yesra mu ada ne die mu ada aya mu nim huni kakra enkane no na ubehwe sa kwabrane pa ba kwato bola egu nsuo ho na nka ye tabu kura na wokura ne sa na adwono woda wona isa sa nim sa bosom ba bechew ensuo nei bibia ya fara ensuo mu ni ya to bola gu gotasimu ni ya to bola gu wanka sa wutimi ya die yi wo visit nature no aha no bi na meka no wa kyekere ne polythene bag black wo wia na wata baabi no wato ekoton so tirim eno ne nyina ka ho nenei ensuo no ayaya ne no ombu afu no omu yiri no omu fa yen ye ne yente ase entina adehye no wo kyerɛ mu se yesra mu ada ya na modim hu ni kakra na ekurom a wo mu asiesie yi sanyame ya adum na ani na watwi bi no mbasa Simon tene na efini sam na adehye dia na kyerɛ sam wankasa no mo amko anako
The one that say, okay, you made the idea. We look as part of our social responsibility. And say, now what you mean, idea so say the anniversary, 10th anniversary. Now, a Jordan, a lunch program, no, and no ice cream, and that or a senior Kumo Diasi. It's the anniversary, every day, and it's any minute, a media, it's Vantemu, Ama Kuma, Edini. As I want the idea here, said a couple of cleaners in next godliness. Now, when you win, now, one says, you want, you're ready, which you to let the associate group say that you're to be my malaria and China call a crowd to cheer among former. It's a day, yes, group said that you may come. Now, I will be able to say, I also be able to win or we are so. This is a day, said you know, at the Amakuma. Enti no administrator ya wo no wo nana sewa memorial school ya wo asenua kwabri east mesin wasantemantem owura Fred Owusu no wo kasa ye ne nyina e o mfinhia du ya wo no dinti ahoboaboa no abia e no mguso om di clean up exercise hihye assembly member ya wo no owo asenua electoral area ayo ne nyafo kechre asumadu wano so ekasa kakra kire mu sede nani aso sa clean up exercise ya nana sewa memorial school empanimfo na afenkwada wo no school ni mo no wo mo ede ahyehye so nani nyina mu no ne sam no osini koso sei ba nkwa na baso ne kyerefo ne school abaso sa oye the program no wo de sa je e ka ho a ene wo ze nkwa bebe ho a o mo sisi komia ene ne da was na wo to so nye enka ho a be ya bi bia na o mo nya na o mo nye na metu o mo kan for sem so o mo ye school for o ma ti school o mo school we free e be bia o mo bare me krum o mo sisi krum ene o fi twere ba bia e se fo bia bu mu so ene o ya esu e ni fan kan ya e bia se efia adoku no ana masa ne ma eba ana sa te chef for come here aba school ni na se awon bi bia o fa so bani so enka o fa nya o mo sa de fa be te school say you be bia e so declare say yes so e ama ma eduma o kwa sem ni na ha pa mo wa si as e bi gire aye me road na kwai aye ramp ya mo bompe no o kwa sem ni be bia de kakra me na mfie du ba ka wa sama ka me num se entwa musumienu ya ka mo ni po ha enche musumienu mo nya ma me bia otwa kwa ba to kuku ka ku ni ya titro school fon kola no ebi koso ko kwasa mesre amsi ya onabo kwankwa se na dawo ma se no a me na ka wasem se de wa ya se wo aboa so ni ma ponte obi nso so ya anya sa atamesh assembly member no asenua kwabri east mesin no mu onyenyamfo kechre asumadu no ene kasa ye na said na owura Fred Owusu ye administrator eda na sewa memorial school no ano no wakasa no kanisam ni nyina abachichiri gu eye education ministry no so ese sadia ahonidie no eho hia se oman no eho hia se nipa se nipa no kora wani hu ni a wonyini da esa kora wonyina no aye kwosorokopo enti nipa ni function no omo emfa nhya nwumasuam konka compulsory se bia bosumi bia na kadisuafo no wanam eye clean up exercise yi bi ni ade na no so be part of them enti no wonyini no ofiri suku hote ne ho a obehu kwan ya fa so esiesie yemfie ene yempotemo Edwin Nilante Vandapoye ya wono kane no ye soafo a ohwe agudie ene mabunu ensam so e wo man Ghana mu na youth and sports sabre no ene na ya no sports and recreation na papa in fact wo ministry ho no wokobo adwuma pa NDC kane no de no ene de ne baaye na watena sidin no se enro ena na wona so mpaka se yebo sa nkomo yi ene was wahwe de bi din we ye na no a Carlos Chaos obukoko so Chaos Canada USA Mexico World Cup ya yebo 2026 ya ena kra Brazil ni Norway be she Brazil be she be 60 eno ho eno se hwe your first match e Panama Ghana bre 90 plus something anza na yetimi anya go ena ye ne England foi ye kwachire ne tare si ye mie yato ye nwe yato kra na se ye yimframa bone eno so wokoka ho bom a na enya 1 point ka ho ena ye 4 afa Croatia kra den kese ye bebiem ni ate omadi eno so ye ntimi ante omani ama Croatia twa ye 2-1 ya nanso ye timi qualify equal run of 32 enra ya de echi nra ye yankobo run of 32 ye ne nkrofo ya omokra ball kra afa nu mu fifiri sin wom Colombia fo wo mu nim ne tututo ne enubone eho edwa nu mu die no match Ghana ahye ye 1-0 wo match Ghana ahye ye 1-0 ya se Marvin Sana ya pira e de Brandon Asante motete bench ewie ya o bottom Thomas Partey wo mfimfin ho uwie ye kurempo o front 3 kurampo no se manyonie dede ayu ne akuma Jordan ayu wonu nie ana
Inyanki Williams one also the watch the way na man timi am shot on target back okra no no dey waka nipa yemfa sa so bo ne mmo no Carlos Chaos esan so no mu no chaotic chaos mummo ne di ase mummo ne di ne sa o chaotic chaos ana de ba Black Star no bad luck pa wa bon wonim hwe ana mpanifo na efa no so abon ana wo nso nim hwe no ma fa no ana wo nyina nti ha sai okusi akwa ye no tebu akwa fie ana wo nyina to no mo sa Black Star ne sa na Nilant Van Der Poel o de abufu akire nsem si. There is no way you can change 4 consistent players in the team in the next match and hope you have the same result. Unless Ajete was injured and could not play, I didn't know why you could substitute Ajete with Lukasen. Because Ajete and Opoku had played 2-3 times and they built some cohesion, some understanding. If you change all of a sudden, so you could see that there were situations where the two of them were crashing. 2, you have changed the keeper. Asari may have developed a language and a sort of form with them for the 3 matches. As soon as you change, you've totally disturbed the chemistry of the team. This is a new team. When we're going to the World Cup in 2010, there are certain keepers when they are in the post, they invite pressure. Some of them, the ball will not even come. 2, you are playing against a team. If you have watched Colombia in their matches, it's always the same way. They use the flanks and then cross wide behind the defenders. So if the coach had watched their matches before, he would have known how do you prevent them from crossing? How do you prevent them? They took over the midfield. In fact, Yirenchi of all people, what the hell was the coach keeping Jordan Hill in the match for all that time? Oh, Benjamin Asare, Odamu ya ne Panama de second half. England de wo bedemu, Croatia de wo bedemu. We developing tactical language bia. Ultimately tier defenders. Oh, mo ne kura ba kura no hu Benjamin Asare anim a ode da ho. Ene ne roster ise ne egusu kura, bo ne kura wo ma. Na we na free makofa atizigi a one of them were free injury abaja wabatna se na Benjamin ya adwuma no wahu se ne ye no wakofa na ba betum uwie ya defense wasanse papa no wabon se enyame na mekon we ye Nilant Van Der Poel wono kan no na yeso afo ohwe mabunu ene agudi ensam so organ no nti wono bo no wonimu pa ena ha so fo kukura no wa ya adwuma ho pai wahu enti onim se ne ye bo no ena na na oti akantankan munim ba ya nso enim hwe na wabon a ye nka nche osa wabon ena waka kire coach say tactically ni awaya na de na mfa next time so be fa biema eso no Nilant Van Der Poel no Yetro and Samona so I want some fufrumu original ye ede amount na empanifo abo amane enkankan wopani awo no wo yeswania wo share tourism culture and creative arts industry no so ma me jifa abla gomashi eno ne empanifo edi nkomo yi wo se nyankopon ya dom na se 2027 afimpinu ne aduonu enson no Ghana yenya yemfinhia no aduoson na ye celebrate ya foforo bi nso ka ho a eno so ye be hosti ade aka ho eno ne ye 70th UN Tourism Commission na eye ebibremu amaman no eja wanum hyiamudie ya wanum hia eno na nyankopon ya adom 2027 no Ghana ebesi asra so say again entini ye celebrate ye 70 years no na eno so ye 70th wamo meeting no eno so ekwaso ewo Mami jifa abrago mashi se ababua ama enuma atumi abepiemu ewo mayimu afei ebabua enkitahudi eda oman Ghana ene amaman ahodo no eso empanimfo entem ebema yesika samu etumi a transforme esanse ede adehia wanu fra chichi ni bencha ebeba sanse Ghana no yebenya 70 years na afei Africa wanum meeting ya no so toso eduoso no ekoso wa henti empanimfo bebre no na beba omayim na wama behwe wama ani so ade a ebe generate sikapa ede ama omayi na maami jifa brago mashidi ne sam ebe wiye no wase ebebua showcase oman Ghana ya mamra ne amane ewa be for kwan so afei wanu beba ehu se Ghana sa ya mamra ene amane efe pa na wanu so etumi ede niamapa egwa kwamu na aboayen ama oman no etumi afantampa efra na ne nyina enkamfua no wanu mu kiremu se ebambo ho nsam afei niema ebetumi akoso yiye nti
bibia gwakwamu a ministry no ehwese bibia beko ye enti bro no so a yehu ese bambo no wanu bayi mu dan kan said ye beya obi emfiri baabi emfa ensemhunu bi a emefare wo mayi emma ye 70 years ya yedi ene UN wanu general meeting 70th one no ebekoso wo mayi mu no enhyada emeye se obi ede ne camouflage intense no baba be sene ma ede amayan ya eno so tourism no ebekura no huyi na bibia etumi akoso so man kratai efi opani a wono wada culture and creative arts and tourism ministry no so maame jifa abragomashi akache ena eba yadani akire wi ade asomwo Endpoint homeopathy clinic ehona adu hatimi kamro for say I'm free Dr. Adu Watin o de tin na ewo ho no tworoto ho ena Dr. Kwatin enti eno so tin baako okabuma na yesen tenten eyenkwa tenten wɔn mu enu kabom se enu a ɛne adɔkotafo ne anasefo ɛwɔ Endpoint homeopathy clinic wɔn ɛde homeopathy kwan no ɛde kyerɛ atete yɛn ama yɛhunu finhyia bɛsɛ dunson kɔ na de onu so nie ya wɔn de aba bɛbɔ adze from UK wɔ hema krom kɔsɛ wɔ hema yade a na wɔn san de santete ne de aba Ghana ha gye ɔmanfo ne nyinaa yade no a wɔn kabom a ɛyɛ nkwatenten ko a ɛne wɔn de ma wo na wɔn se awo ne mma wɔ awade no mu wɔ ba bɛma oni wokunu ya mo nkɔ na wo nkɔ pa awo ne bi wai afi bɛma nso so a aya mra na odo benada na wodi asanyum we bie na wo to a fo ni kyerem wo Endpoint homeopathy clinic enya sa obeto newspaper na kwabra ne tie no wo kenkan ebe ha dwene pa ko Endpoint homeopathy clinic na de sie ani a utimi say yes be mercy from afei o prostate wo ha no ba bia betimi awie no kra no eye Endpoint homeopathy clinic ya ka che no no entini mu emoja mu omrabuo mu wasabo mu wa how bia woni padua no fruit tiri nwan kwasi ubawra no no wudru Endpoint homeopathy clinic a ye behwe ne iri nyina de afiri ho e de amawo afei wapos ye massage ne physiotherapy so ye adwumanti no mpe no ye hwe ne nyina hiwa bi o how ne nyina wo ni atenetene ni kama na ho atimi ato Dr. Adibu Atense menkyire o na kira kwan na bra na omoa o pa eno nti se kumase asantemantamu na wa akrono mabo hia wobutu ho enkran house so a Spinters Road share signboard e hon so ho taman so ko na so dan na chi wope e ho na wobutu Anaji Estate enso e wotakorade e hon so wobutu ho a wo gbo adwuma kama pa eno nti ya afre numbers yi na won kire ne nkura bata no ne aka no a e benben wo potamu no na fe bra ho 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 0274 234 321 Endpoint homeopathy clinic obeka say I'm free ufri ho bape enura wo mode be ma oni nyina no obeka asem bi a kire edro we die eye adidi yie ansa na wanom sa adidi yie no sa wode baba meka asem mu a obeso che say eye adidi wo hagye aho ansa na wanom sansa hagye aduane de wudi a asem ka bi ani agiri eye aduane a wudi e ma wo hyehye e ma wo bopeme ama atimi sampa wadidi ebi o ha wa so ndi odidi a won kamfo aduane na se wonyi aduane aye e me nka sa asem ne bi nkyerɛw ko hagye aho na kopa aduane padi sansa ho na odidi a wote aduane de pa ene nti dwumadie bi a wudie ya wo pe nipa mama be serve papa aduane papa wa ase de ama ana wo pe obi am na ye aduane papa de ama wo ne de eye hagye special local foods won na me kamfo no de ama wo ene kwasi adai ya pon asode ba bia de ani kye ne akodi mutu akodi kokonti akodi fufu akodi emo enho mpempran de ne nyina papransa tueza afi ba bia ope banku ne ba talapia ibia na banku ne nkruma na kotodwe kakra wo ho me kan hwe obi na etafre na no hu me pa chofo ne kirem e wo hacho atomic kwan no so no transition chan ho pe wobutu ho ekwan no a ekọ DVL foforo mu ho no eno so nya brechi sa kwan no a onifa so ho ho so wobutu ho frɛ number yi anase bia se wontimi nkɔ a na fe yemfo aduane mere osisi a 0246 359 921 0246 359 921 ena 0594 797215 0594 797215 eya ope eya jinsu ogu ho why ensuo na obenom no da bia meka ya na apam kora tai ka wase nsuo ya benom no kane no de no enom si nsuo ya nom no ye hwe nkyɛnkyɛn enne galamse enti dynamite ne mercury ne hwan hard metals ya be frafra ye nsuo enti no sɛ wonum nsuo no na wan hwe nkyɛn a wakɔnom mercury wonum nsuo no wan hwe ho a wakɔnom dynamite me pa cho se ba ya won kwafa wo hawo ene hard metals bia e me sha we di ne nkwasa wo kidney enkwatwitwa won so no ntino e ya anom ne ya tworo ho CASA kasa natural mineral water ensu papa nani aboju nsuo dedewo kasa nsuo ekoye pa kasa loma ventures no di nsuo ba ya wo taifa
back hospital na chi ape na nsan ya ensu etuto ye eflade amanfo warehouse eflade factories ekototwe niam baaye nanso baby ayeyetu ye nsuo no ensu nsan ba kokora new a efa ho yaya de no enu nti papa na makanfo de amawo no Kasaloma Ventures na kache ebia wontime nkota ifa onya ya nke emfa nsuo ne mrew je number ina friend ne free juade ko ye de bebre e de abrawo akache 0206 469 430 0206 469 430 na oni yen abo enkomo oba no afi na wawo no na afi na wo be wo no woni mo bi awawo na opese nka wo to ade bi ko che no ade a wo to akoche no ya na diapers hu hia on se title diapers pa o nanso se say diaper bi aba no eya ahwese ya tro ho PERFEKT tieniye PERFEKT kane no de no aye spell na nke be spell no ke no nke yesi nanso nkrofo no yenim wom omo a efri alata ho ebe wurewure mu na anu ye kwachi bi watermaport ho na tema infin ho no a ye kwachi diapers ahodo bebre asantemantam kwa no mde bi ne nam ho diaper ne din ho wo mo fefa nkrofo de na wo mo aye no basabasa bi no mo de nkrofo din bi atetare ho na wo mo imitate nkrofo no enu nti ne aye de ne aye ne saa no na we ni trademark ne ye kama enu nti ne aye ne sei perfect baby diaper eno na de bo akoda sa akoda no wo su se den kra massage ne to ho kama na akoda na timi ada correct one time akoda akoda nsu sa bia akoda wojonso ana wogya na egu ne ho a enonom no absorb nsuo no a emfa nappy rashes bia enwu akoda ne to ho etese ne wabo ne pada correct one pa enne na me kan fodi ama we eno nti oba no a onta oba na diaper eya mosu otwetwe ne nan no ototo ne nan se ya ne ode abo no ne to ho keka no eno wo sesesa no na we wo hwese ne ya packaging no a fe kama he akoda akora bet ono akora ne bufu obetimi atam de abo ne ho perfect baby diaper ekoye pa yes choose comfort ma aba na ho nto no choose perfect baby diaper ena papa enya na shops ahodo na mum se bi ni wo mpotam ho a shop na wo mpotam wholesale ni retail shop no je number ma no mfrese we FD agi atum se na papa Ghana he ya na ye no ena ye Ghana nso ya hwe ya weda na ye de aye se na ye ne ensuo ituto ewie ebo na ye se na ewie ma ye hye na ewie ma ye nyu we stand weda ni nyina eno nti frɛ na je biton oi ana wonso penjirimu wonso betimi afrɛ bi 0531 099 889 0531 099 889 and 0303 957 965 0303 957 965 wamada uroma and wamaso yasenia wamopeja yenhwi edi akọ amanone na wamanone nsem no February no ho na entrene no kra di kan ba free January ho bana na me wofa America mampani Donald Trump ni din no Donald Kwaku John Trump eni tire me wofa no na no wadi ka bontrane aka che Iran se bi wo mu din sim hunu sa nuclear weapon na won pese wo moye no ense se Iran fo mu nya nuclear weapon wo wiase sans wo mo no o ye mass distractors o mu ye distraction ma wiase entu o se nya nuclear weapon ka ho a o de asem bebre wiase nyina enu nti na wa sa na hwene so se nya de o ma Iran fo enya nuclear weapon ni bi enti pani a ho na da o manim anaso edi o ma no eye Ayatollah Ali Khamenei wono womo kan be ya dili wa ma enti February no eno ni Israel America for ni Israel ka bo mu ene first strike na ebu papa na kwose ne underground wo ma bomb kwaka no underground e ma papa ne wuye na enra ena Iran for wo mo de na yiyo ne de ahyehyɛ so wo ma ne ba no kra wo di na de no Ayatollah ne ba no wono kra mpo no so okokrom se da bi for security reasons ni shege reasons enti obo ma ne nko na eye no wo mo se ebetoa so nansia no ebetre famu ama Iraq kromba kwa ye ni bi wo ho te se nka Ghana fo anya yiye na Togo ni Burkina nyina ye Ghana fo ye ni bi wo ho nti won be ye na yiye pa na papa yi wo mo ye yiye no awie a na nyame adom a ya woda wom de na kɔ na nkasa ne kura ofiri so eno ye Mashhad wom de na kɔ akɔ na afema akɔ pɛ ne kura be kama na abusua ba Facebook be hwɛ enipa hi o papa ne ho odom ne ho odom papa na wo mo bon kontene
ekwohwe papa yi nani achi se bomb ne kura bo ne he enfa ne boy ye se no wom de da no wom de ne cha ne share no na botire no wom de bo no ni nyina amanfo aka ho nsem saa da so nam Twitter tweet ne so antentam video ne so eno ana amanfo hashtag ayatola ali kamene eno wom bo ne din saa ni nyina mu no wom se wom nka hwe wom de yiye no wom ye e wo teran eno wom ye yiye no na wom ye yiye ni nyina wi a ekabuo no mu no ewi ase beti wom nka we so na ye gina na yade kase no ni nyina edc endpoint homeopathy clinic na so ya se na ha special local food boano kasa na twa mineral tabo ne chidom na perfect baby diaper so eje ya baba a yade nsem no ede ebrewo ewie yi nsem wo yade besom wo no na poso bie ene se odum jadwumekuo no ebo amane se eja ato warehouse bi ewotama ene ne patam no amukodu ye no fire tenders makomako du ene timi ebo aye a ni nyina free tema fire stations ya hodo a won mo fra me baaye na sese ya yino kasa idie abafom sanso na sankanya aburi ene akropon fire stations ya anka Adontin Senior High School wamo science block onkese ye nanso ni nyina mu no house master ne office store room and several school properties e ho de eja to ma ni nyina hye se edwure be nanso dum jafo na kwa akodum ni aka no Ora Ernest Dankwa ayopani kwanchefo wada hafo ano Premier Community Bank ya no wachire mu se upiemu awabua kwa ekwa mankanso yoso tukunsu wamo kwan ne nye empanifo hwe eme bibimfa ho Mami Gifty aswandek wono ena waye maternity unit in charge ewa Kontanse government hospital wase aban wedi osre wada ne nsagu ne nsayam kotodwagu fom ekwanfo no a womonam so no beyama won na fe ape children's ward bi ma won na etimi aboa na nsem na hodo bebre ka we mu ho amono na nsem so Ayatola Ali Khamenei na yiye ne no a womahye ase no ene wamoto aso akosi ya wada na womde na akọ ni kro mashhad na omakọ akọpẹ no krabe ewo ho ya tena se ewo sompa 106.5 FM nkran de no sabire kro ya santimantam sompa 93.1 eno nso je kase ne bofae adamfopa radio ewo France ahinkro Paris wono nso waje kase yi sompa 101.1 watakwa 103.3 watakwa 106.1 watachimai 98.9 wosunyane 90.7 wonkranza afei 101.3 ewadoma and adoma 100.7 one also eji kasi kanisha ban radio fire and afi kingdom 106.1 man kasi mo also je kasi ebo nyina apeten kama and upiem wo Facebook no a Sompa Accra 106.5 live Sompa Accra 106.5 live and YouTube ni Sompa FM live www.sompaonline.com so ensemi dodo na na akuche di akogu ho a wo betime akọ na wakọ kenkan bi TikTok na so ye live ewo ho enuanom a na asafa kantanka dawro ma so yasne de ba ntentan fidie ne suo ma ye besom wo no eye me odoman koma chia me obrempon na kwaku ampoma minimini aba abena badu adepa kofi ebusuya yesode so die yemfa happy birthday emfa ema yenua bayi na yensode edwaso na dwumade front asonti happy birthday enkoma Alberta we do juma ewo 21st clinic asheye Goso branch ehona Alberta owo ene yedna to Facebook no so no said the wanwenwe pa ne nisimu gire enti na safo wishing you enti no Alberta safo kantanka ya ye ne ya juma ewo fi ha so ma happy birthday wone Abigail womo ena aka womo tamabom ane wo ye miss enti no Miss Alberta ewo ye juma ewo 21st clinic the sciatica expert Goso branch no safo kantanka ene Abigail say nyami shirawo onye okese na kwaso ye yonkopa efama wonom na nya sika bebre wa hu wunya wa mabi asom wo so biso wo so amiso abaka bi asom so na nyina nhira no na chese ayo 10 around na abeda na me shawate happy birthday dear ebusia yada mu nyina mu ase ama mu wani tia adehye 21st clinic yes sciatica expert sciatica no nerves na wo to ase na fa